Abetifihene achemfu asiedu agiman the third na abonefo bi kyese amakọ kidnap no na ye de aseda ebema a police fo a kyese amoye ntempara amokọje enkwa enye saa de ene yenim ne ebesi abusuafo ye bekai na nsen a etwemu na kyese akasakasa eba ebo Kwaku maimu efa ahenedie ho na eno na kyese ohene anedi ade dasebre Akumwa Japan the second chese ne brofu din anase ne private name edi Eugene Asante ona chese yeyi na de so eno na ede akasakasa eba ekrom ho na eno na ampanimfo etena ase esusu se amobema Abetifihene chese agina na nemu ekosi se yebenya obi a chese yede ne ebedi kwoma hene na nso na eno no emuna na chese asemwe nyina esiye Chese ye nim say na esi ba ya chese ye da sori ya ye bete se Kwaku Abetifihene no chese ya chi no anase nkrofo bi achi na se na medical ekan no ye de aseda ebema a police fo abusuafo momma ye ntie nsama ekoso emra na chese meeting no ekoso Sabre ameno ka say ye bebo eye Eastern North eye police regional police commander anase command no ye bebo mabaso pa yi bra asemi ebabetu odwa no aprosifo anje anna so putuproso omunyina etumi eba eyesin ho no ma sabra me no kasei eye achemfo asiedu agiman a ono eye bitifin ehene ono asan ye eye Kwaku adronten hene ebiemu nso no esanse sabra me no kasei no Kwaku man hene enni ho no mo sede nananom atrenkonwa wa bene amaya so ate no achemfo asiedu agiman a oye Abetifihene na ehwe akire se eye Kwaku man hene sisi aprosifo ehwa ye ha ama sabre wakwa akogina na ama sabre nana ewo bebi a meka nse obo no ho adwa na ebeka se ensemi sede eba no no eyade a eya hometi na eye hu pa yi uhwe sede emrantie anase wotumi aso papa mu ne sede wode no atena form na adwodwo a wode ohenempon enam so a na yade ensese obi biara eni egiwana ye soso na yebeka se ne nyina firi se maame bi a owo Abetifihene a edin a menya twa kakra twa na yemusa nie sesi a NGTV ya yehwe ene Facebook NG 102.9 FM ye hu ni se papa bi bema na watefom na wasam ne nan ena ne nsa egu no de bashia na sabsabe mprabiase o de yehwe die kaya mamam se de sinim se de si ho ya hemfui wa hene pronsa no kientimi nyen se eye de pa wo frasam na wo kan na se papa ya watefomu ya obi amana atrafomu yi wano ne Abetifihene na wo kan asemu yi efiera ne kwanso na waka no Abetifihene a ye achemfo asiedu agiman ono na ye hwen wo inkatamfoni so a otefo me kwan ya manfo bi ede no afaso eno na manfo ehwe no ene mu ya ene mu ya ene abra ho pa ya nchemu yo se nipa mienu na tifo mo ayi enti wo so abusa binti de wan hwehwe no wo soro no ene de wo hye jeans ne white na mu de ene wo hene no ono na enhye atade bia wo soro no papa kokko na onhye atade bia wo soro no no asem na ye ka ono ne achemfo asiedu agiman Abetifihene ka ye ka na asem Bona na asa ye sekan bi atwa na wo hwa ma dre no papa no sunsum nyina afiri no nti na kyese ohene no na wo si form tsasabsabi predias no enkanya asam na aba anka ordinary person bi a ya kana to form bi sa to aso a menua no kre na ne nyina ne se oba peni ba ko a wa Abetifihene ho a edin amanfo na e de frɛ no anas wonim no ene ya santo a according to mami o kyeremu se ono ene Kwaku nyina oba peni na nkonwa eba ewo Kwaku no ono anase true ono na busuamu ene se nkonwa ni nyina eba bebo aze ewo Kwaku a o kyeremu a tra kwa kokusi eya abene Kwaku ahinkuru no eso na enum na mami kyeremu a wode asam na akokot ama court abu ni bin se ono ne oba peni na obi nim ne aba obi nim ne nti a ene dai meka ne se ade enchi ndai anamontu a omo atu no nam suma omutu se anamona na atwe nokre udru kro no mu abonyenyen papa yi ade kire se Abetifihene ade hye a
wɔte kuro no mu no nsɛm a wɔka ne sɛ wɔnhwɛ ɛma obi mfa ɔhempɔn saa ɛntiri fam saa enti saa na abande na ɛkyerɛ sɛ kame ayɛ sɛ ɛyɛ kwawu ɛso ntɔkwa na amanfo anaasɛ obi aba bɛsɔre ne sɛ nti no ɔmo nso no ɛyɛ ade ɔmo bɛsɔre atia sɛ kan no apolisifoɔ ne securityfoɔ yɛbɛbɔ ɔmo aba so papapapa yɛmu ntɛm a anka saa bere nkɔmmɔ a ebi a yɛredi no yɛredi nkɔmmɔ foforɔ enti na akyerɛ sɛ obi saa yɛ a saa bere ɔmo tumi agye ɛyɛ akyɛmfoɔ asiedu agye man ɔbaa no nso so a odi ɛyɛ mmerante n'anim ɛmo mba bɛyɛ sɛ adwuma no ɛnkyɛ a yɛnya no sɛ saa bere no apolisifoɔ atumi asɔ ne mu yɛgu so a yɛwɔ yɛn nan so sɛsan sɛdeɛ ne kuro no mu ayɛ dɛgyɛnti no yɛatwe yɛn ho afi kuro no mu akɔ akɔbɔ yɛn ho adwa ɛwɔ baabi kakra a yɛhwɛ sɛ ɛhɔ no mu tension no ɛbɛkɔ fam na ɛno akyi no yɛnummerɛ no ntie mu no sɛdeɛ ɛtie bia ne yɛmfa nkame atiefoɔ yɛde bɛbrɛ wɔm na mpo sɛ tumi kora pɔba sɛ nananom ahemfoɔ na asa trɛ nkonnwa wabitifi no ɔmbɛtumi atu wɔn anum tu akyerɛ nsɛnkyerɛfoɔ sɛdeɛ ɔmo fa asɛm yi fa yɛmfa nkame atiefoɔ yɛde bɛdan wɔ anaasɛ yɛde bɛbrɛ wɔm nwere atwe dase na me kora mpɛ sɛ mehunu sɛ ayi edi ɔpanyi ɔno na ɛhwɛ edi bi adwuma no so na na atwɛ daabi nea na ɔhwɛ edi bi adwuma nso ne kɔɔman hene na apene atena nkonnwa ɛyɛ amammerɛ ɛde tu no adeɛ so ɛno firi hɔ nom no ɛna ɔbama atɛmfo a sɛdu agyima ɛyɛ Abetifihene ɔno a ne yɛ adɔntenhene ma kɔ traditional area no ɔno ɛhwɛ akyire sɛ acting president ɛma kɔ nyinaa abusuafoɔ ɛneɛ nsɛm a efiri Kwaku Abetifi ɛbaayɛ ɛno no midi ɛdi Fatima aha ɛyɛ attention ti